ewiase enimu nyame nya ba hye aba hye ya kasi nya ba hye ya dan nya ba hye ya sika ya pegu sika hu ne ya gigi no egu bang nyina no ne nyina ba hye aba kanya mi asem nyame asem so anti woni padua bi na konkonsa aye nipa emu ma se twom na bosom na kaye kani pa honsam anso be ayo bia finya mi asem na bo enje no me de bia metimi trase se ejo manga na sisi nyame nya som ni ani nyame nya som no ye ni abotwere ye ni wo hwa hom ha anu obi akosofo ntia sofo mo mpa ma no oni se sofo no yi nkonya enje na no wo chanko hwa se ni mu ya bebam ejo sofo preko ne bompa ma na se amemo si o sofo kra wa me o sofo we kwa wa ya za so wade enche ne bosha na so wade won enche ne bosha ho se ye buse de acha no na mu wo to ne bo ase me ni panyina peso obiara ba yira o peso obiara ba yira o nya me peso obiara ba yira mo pese nyina ba dwen sa ye nyina ye ba adwen sa kirem na so ne oni pa ni adwen sa kira ha wo dia kwaduro so na bia one day woni mutantana da ho Naika. One day nanda ho. Ebi na me ka chono, me na me wensa pa. Okay? Se kuma se ade omu nye me ko mu nche me. No omu za so me ka nye koto pasam. Me na me wensa pa na obi so me sa de me ko Antonia ma ho. Na me ko so de me minimum Yesu bi. Obi so me sa de me ko Antonia ma me ko ya gigi misika. Ya di sheri bia fa me bo. Ni me sisi achi, eni me mma so. Koko dwari nsuo na ko hwe asorifu egu nsuo num. Enkoko ye twitwomuti enso tantabi na tobi no tobi anom ko wonum nsabiem onia me ba me betwitwa me fie bode nya tugi na me sa ko ka chamsa na me ko ba ye no afedie nsa no kora no atwie kura cha fes no na me ko ne manko efie ho manko abosun fie ho na omukọ kaka ma sama ancha na bodumie na omako nsuo mu no na me ko nsuo mu direct enti me duro pepe ne nsuo na we na mema na kotwa bura o baabi o kotwa bura o baabi na o makọ ha ko homontoma na o mu so abura ne mu nsuo no ebegu nsuo mu se asanto nyama oni pa baji adi ni wawo oni pa baji adi ni wawo oni pa baji adi ni wawo oni pa baji adi ni ya defe Misamala mi huni yancho, mi hu yancha besinko. Misamala mi huni yancho, mi hu yancha besin. Mi huni yancha besin. Mi huni yancho besin. Mi hu yancha besinko. Onia me ko ba fe de Marine sana sei. Marine sa sei. Da ko ni mi tuna mes mi loto efi oda mo ko patemo ni obi no ni loto bicha mi. O ko suwa ka choma ka chehu. Mi ya ben feri. Mi ti bi di loto heavy. Na mi di ni ya kwapeta ba si ya gini nyina. Papa. Ma win sa afedi de do no me bon pa se mimu me bo tiasa me kan pa na o so fu bi jan ono akwa ni ntete ya se ono mekanya me asem nche nipa ma ono ne baya ba bia ai ba bia di je afode no quotation kwa no ano ka che nipa sa adwen sa kira asem o be ka che nipa papa saka wonti me sakra o wi o so Odiyifou Kwasha nya papa bia onya me mo bo afa bo so o beto o kwa la fitara to achene me na me ka che o bidetu asi ekani nyamesam cheni baba sa onia sa da na mayi 4972 se mi twakotoka buget mi twabanket bankari bi matwetwa gumu sa matwetwa dano mewi apatashi koto ma kuma kunsia yo apatashi koto ma kuma kunsia afeni ma se bi afemi bedi di kwa mesa kote kwata timete so mo bon pa bo yo nya mi do mesi na me ka kira me se na mesakra ko pendigo fo enti mensa wo be kwan sei ana me de course na Pentecost for ya sorry ana mensa wo be kwa me de kokko sakrai sa be no me kwa Antonia ma na Antonia ma fun ntimi amwa me no me sa ko obra kire makwaje obra kire nso bi asi bi dem afi kwa de nsa no kwa afi kwa ne kankan enta me pa bo so fasem no omu ya kwasiafo me na me ka chewo wo so ntia sa tobra me de nyamesa ba loko me kan fita chewo mi so nipa na mi so bo so pu na fei enti me course no ana me paja me sa mabura me yakwa chafi to am ko tra ko nyanso me fa ya ne ma fa Yesu aye mi ruane ma genkwa me na kanya ho na nsa nyina tekoi mi be fie me da wa me so da public chache apetashi ba na nko obi loto kie so no enko trembiem na asore ne mpe enu a sine 30 years
ma fesu ma sia kenya me asama aja ye ni bia ne yetete mfikire ene ye kenya me asama nyankopɔ adawroma ene ma bepia onua ye ka dwen sakira asama yedai acheni pama o ma Ghana sai onyame cha mekache asubo onya de bia mkofo be shika cha sebe nyame cha me no ma Ghana kan ye na dum Odiyifou o kan January ne me yempa abo o ma kan ye no na du efiri olu obo na man sese na da nyame ya chemchi wo kache no kofo ado wo se yemfa Yohana di semati baako eyimu du baako mfa nyempa abo mo ma no ndine ka me hwese ko be frɛ na ka asofo no ye yempa abo mo ma no ena o ma na tete apansam okay eja metakura menyu obi no o yima pie aham nanso nyame o ye pie o nyame abeto be kwa na fi ye ni nam amen menya ba ye kadwen sakira ta obi ku na ta ho na boa oni pedu e be wo no emfanta obi ku ma boni ni so ma boni ni o so hen Odiyifou na boa papa onasi yenko ase dia yenko na celebration Yohana di samreti du na mudu na be si du nsia tenyame asam na ohun ye ba bi pasase we so Revelation 14 anti wo dia ya kanyame asam wo dia sere a ene Odiyifou Kwasha ho ene na me kanyame asam verse nama me da ko bi me hense video 14 14 ye kan Yohana di sam no Revelation chapter 14 verse nama du 9 na e be si du nsia e go si 16 wo se sai Odiyifou wasina me huni na hwe wo se na hwe dai omunkum fita oh ya ya kwatiti yo onyankopɔ de ache Odiyifou Kwasha kwa owie kwa me da wo si fa dua we fa ye we no obi siwa wono ne honhom awu se kwetre no wono se kɔ wasina me huni wo da fa bo so ka hu na hwe chusa kwa omunkum fita na obi a wote se onipa ba etimunkum no so on antonya mana wo sofo kɔ no se ma che na se bosomo fon we kwasi abusu we nipa kɔ so Kwasha Antonia manku Odiyifou Kwasha me body tuo pay bota musio onyamu yamabo dakopa me saka enwaro no Odiyifou Kwasha apeteci ba onko biem loto kiaso enwuro biem na me kenya me asemi onnim nti saka odwena boa onyamu wode ne chekwa me kwatete onyamu na wode ma me se wo ma adum bebrem sa papa yenko ya kan Revelation chapter 14 verse nama eduna ko si dunsia no Yohana di sam no wasina me huni na hwe omunkum fita na obi a wote se onipa ba etimunkum no so safotie obi a wote se onipa ba etimunkum no so bosika abotre na okura kantankachi na nambi so okuta kantankena na nanamu a obetwitwa abonefo asase we so edunum no obofo fofo efri asolidan no mu ede ne kase atiamu ekire de otimunkum no so no se da no prosi ni bi yade ma yamye bia obi anyasam no na ba wona me kasam no ma so ndem a no abewura so ndem abachi nipa ne ko na me hwe ndi no yɛ mbɔ wei ka be jadwa betrefi wo yɛ mbɔ sa hwa meni abranche nyame ma asase wo hwa hu ni ye wo hwa hu menya bla bosam o nya bla bosam menya hwe na mu de me chew nyame ayesom ya hwe yi na boa wo bo so nya asase na nka ya ka ba bi edi asam kwa ka Kristofi Odiyifou Bible na kire Kristofi ho na ke di asam chapter 6 mi di asam na prosi na be wura me ma so de fia abachi nipa ndeko na so obi ya de prosi ni do wo so odi aya afo nipa ne bra na me amede ne ba na manai prosi papa ni sa prosi papa wo atare na sha no wo be wura togo wo kofie kwa wo ti kwa ye kwa wo pese pe kwa oni adi aduro ne me che wase no wo di afa bra me pe obi abone ba ya metimati we ni we mebo odi tofo kwa kobeko ba ya ai se nyame amie wani papa yanko ya mo mu bi Odiyifou Revelation chapter 14 verse number 14 to 16 no wasina me huni na hwe omunkum fita obi a wote se woni pa ba etimunkum no so sa da che bedwe na wo bosika botre what bofo no obo sika edai abotire abona pampam na wo kura kantankrachi na nambi anu okuta sekan a anu onam na sekan wo de kwa himfa edunu no bofo fofo efri asolidan no mu ana bofo fofo nso firi asolidan no yedai ede ne kase atiamu kire de otimunkum no so ne se anu ode ne kase atiamu firi de otimunkum sesai to kantankrachi no etwitwa ifiche twabre no adu be na so no ma nyina so ahwa twitwa na fe minyame no mi hu bosmo so ye be ma obi ko ne ncha obetuma face mi minyame sabre no sabre na ye ka banse da wasen no obeto atwachene wa me ka wato yam obi se won ye de ka wada nsa no da wo tika mo se ka won hina
on na say azanti be sinte so si fam sada na ntime nyonkwa onia be si bibi bo papa bibi ba asase we su o enna na yese fie ba gide yenim se bibi ama to kantankra no eto asase so na den na twitwa se twabre no adu ya boni fifi asase so oni pa bia wotaw be kunkun fi ho hwe ma hye ntade ngentia nipa akwaje ayi wo prabo wire ato ne bo wire so twitwa safo nya fi ho ha oni pa nyame bo tuntum wa pochi ne ho adane kokko da ne mi hu osofu bia odifu bi mi hu da dwomo no na ajama hye matade amekro hu me papa gina ho papa gina me mo mpa ye ma ho e me hu bibi o me hye onyame hu bobo o kura o gina akwa wa ye otijali odifo wa ye otijali hwe wo gina first one konyakopo ba na kwa kanko bi second one wo ye tuntum o sa pocha ye kokko onyame hu ye bobo amen onyame no o bobo me hwe ndi me se wo on fi kitikiti na me put me forget me come baby o dance station wa pocha hu akọ eni ba tuntum no ha oni pa bia na wa pocha hu bia no ejia mo se de Onyankopon bo no wa mo yi de Onyankopon ye ma ho no woni anso mo ena obekọ asofu fie kura no sofu maame aye jali sofu maame atoto ne bo were so na sofu ni so ni tikonto na ye ne fe Odiyifou sa Bible kan se Ethiopia ni ba wasacha no na ne fe no onu okojina boncha ko bu obi atai onyame ho mobo enti menum na meto monti ase woni papa ji Yesu odi ate nyame asam papa na obedi so no no ne ka nya kwa no no wo koda bre sabjem wo koda bre sabjem papa wona si Odiyifou aka verse na ma yanko 16 16 was say osina de wote munkum no so no e de ne kantan kranchi no eto asase so na Bible say bofo na wote munkum so de ne se kan dan nanam no eto asase we so na otwa asase so no manyina ya wo dwana konkwase abosom so odwana ko beni ho ko die duro abaya abanjuma ya mehwa abanjuma fo bebre o makọ gigi duro mo ni abanjuma mo he mobo obi adwuma ho ye akọ gigi duro na ade ye entu duro ko hwe nipa o mu nipa ko mu nipa nipa de mako no mu ya adwuma o mu nipa mo hu se nipa die ade onu ba bi o hyenti no hu obu se o yaboa ewie nya sam meni ablantie bibibo asam kase be se na fan kase so papa baji Yesu adi no na nipa wu ko da bensam jim o hu ne ba onyame be keche bofo ton kantanka no to asase wo so na twitwa nkofo ma ha ena na ansa ne yetesa akosua ne nikun kwame o mko ya ayefro asakawa yes ena be ma na kofo ba foforo ntiri kwa no ba na yikawa na to achene ena di aba asase wo so ne se emema no empra atwe yanko a Bulonsam jam kwa ne yesiso oh yes na ye yenim de bio ni ya tia sori fi ho ni ya hihye kotu akase ya bobo tai ni ya hihye shu akase hiri papa adwaman kuto shita papa ye ni se adwaman yare kwa heaven ani Odiyifou onyame wo yambo bibibo onyame be twa boni fo nya fi asase we so tonkan to asase su de twitwa na twabe na du yes twabe na du mama hu boni fo bia mabo dabio munya boni fo nya fi asase so onua bie aza 13 Odiyifou Azaya ya eti dumiensa eyemu dun ensia besi dumiensa no mayensa ntie onyame nasem Azaya 13 verse 6 to 13 kama me Odiyifou asaya amade tie ye 13 edumiensa imu nsia kosi edumiensa no osimu ntwajo aya Antonia mano ka jeni ba jeni pemtajo aya kwa ma bosom tanta no osi eni pemtajo aya ankwasi abosom e wo asase we hwia obokọ Stanford so ma yo muti pese o munya sikanto blade no omo no so mu ntwajo eni pemtajo wo radita no apen wo nyame obo so ni asase no wo se mema a mutie mensam no mani so mema eni pama mu kekam mu ntwajo na me awurade me da no a me di be yi abonefo afri asase we so no aban me di be yi konkonsafo afri so no aban adwamabofo afri so no aban abosomsomfo afri so no aban konkonsafo afri so no aban moja kagwofo no afri so no aban sikadwofo nyina me be yi mo afri so no aban awurade da na dan aban ere be say de
sorry best say I free otumfo no hwe wo dia onyankopon na o onyankopon na no be sa asase o ya Odiyifou wo dia anyu obia na be sa asase o onyame na be sa asase eti abayifo mutie oda abayifo mutie muntie nyame asem na aboa mo munya nkwase ba yiru ha mo so mo se o man mo ayeden muti fie mo se maba wane menante sa ko hen kwase ba yie ehye nipa ni ase obeti fie o se me obi akwa o sikani bi emefia munya mo na hiafo abayifo mo ma ga na mutie papa wo se sai wasi muntwajo munkekam abayifo mu besu mama ne bari da na ben na urade da no abai ere besa wasa ya free otumfo no abosomfo munkekam o abosomfo munkekam hwe na anse colonial values ba na wonte konfo bi adi wo radio so David obi am TV so ha Kwasha fo na wonte obi adi wo radio so David Odiyifou Kwasha me na ma me metuja okonfo fa na anse ba ku abna so me yan hofof oni pa no obobo me dan so ma me no ye na koma so onkunu me se na niam kada wate obosom fo obosom se kotre bosom enkwate a udu community wo ma utwa community a ba bi yi fun no a me sabo de so na togonyo me se he obosom fo tinyam na sam na wo da sambos me hu ese ka wo ye eda wo ese ka wo ye eda ese ka wo ye eda kanyame asem na kanyame asem wo se ntinsa nyina mu bago babu se enipa nsa on wuti me maso kwa amobi enka se kwachi obi na odasani biara koma bena ne babu se ne eba sase we su no obi akoma betu ha menia ha wuti obi ko ho jai wuji obi re jai woni modo so tu no jai ha akwajedo ha to ade ye do na pai we na fie ya di nsuo bi be pete ye nyama so wa kwakwaje anso nyama nsuo na gwata mu nsuo no o mo twabura obi be ke bia se meme se e de kamole ha da gugu abran ye se antonya ma akwaje nsuo bi de kamole ya de bodia ya sa gwata mu nsuo ai bonka mu nsuo kokun Odiyifou Kwasha woni me amia wosom no akwaje no de chibo fruit onya abo bosom fu edi na asofo onya gina edwana konya me asebia temu ni pediam o se ntinsa nyina mu bago babu se enipa on o be cancer to odasani biara so koma bena ne ni eba sase we su no enipa be bras da che se enwotwe no na wo ho ebedwi won na nketenkete ani abrahwo so akuta won hwa nketenkete woni mare ko ade se be ma wano musaburo na woni di ye na osuo na ensa na abuna fu ni hu yimu na nisu ebrin no babu se sa ne abonefo no ye behu ha behunu ya so wofo awore ko awo safo tie ya enipa ma eni boy enipa ma ne boni ye behu oyiya pa se wo ba awo kan be na otwi minu ntime nwo sa na nipa bebe na obehwe wo ho anim ha nja fe de se me na me hwa jabo anim a me na me hwa pastor anim a pastor anim dan jansrama me so anim dan jansama onipa ntime hwa ninu anim na wo anim be se ojamframa ba bo se anim be se jamframa anim minia to bo asama me mpache yo wo hu ni aba ana nipa nkan kure yo ani Odiyifou ana nipa namu a onyankopon de wo fa ne bua won tentem ha o Kristo nipa ukuta trokunkro pa anu onyankopon fa ne bua won tentem o se free shapem free shapem onyankopon ni so dako one day dako so ye oni onyankopon ni so free shapem onyankopon on cha ne bo hye ho na mo to ne bo ase ma enipa manyina so bia baba adwensa kirem on so wo se ye na ye bu ni se eche ye na bu ni se eche ya na so onyankopon ni so de o mu ni se ade eche ko on pesa me ma yire ntia on pesa ba yira enti woni nkakra ukuna anti ye no nti wonam na akwaje duro kekeke woni ase se on to bo ase mpew no amre kwa wuwie so asakota so fie wa feri oyira onia da chi abosom so fo bebre o abayifo bebre o kwankwansa fo bebre o titiri kwa so omo mu kam jagu omo mu hwe mo jagu ana odi agura onyonko batwe hu moja nyina kotoka ni ya twi moja ni ye kum ni pama obehunu ye twa biti ye nyina so gu asori fie ye twa tire ni wi a ye diskana koto collection ye diskana ko bafori ha eni pe nsuro nyakopon eni ba to woni pa age brabo
enipa je bravo and dana me ka chiro Luke 3:14 wo se na asrafo so ko Yesu anim ka chense wo wura adepa ba ne anya dankwa wo se munyu obi a mu tutu obi ano kwa na mo makatwa anya dan enso mani enti onyame adwuma na mo yeri sei na kwa na se oni skampo ye hwanim ampodifo me se enipa ne maako na wotimi kwa ni mo kasa titi kwa police fo yi obi ko huano wada ni se koku anim o mu ni pampo ano ho se police atani so mi se onya ni pa bia onya mo yamabo amen papa yanko yantraso o se hwebade da no ereba o nyankopon da na wo betue ni paka no eba Timodin ni anibere ni abufuhia safotie na Timodin abofo Timodin ne bebu ewiasa tan so rebedane asase afun onyame bedane asase we nyina afun aba say so ne bone afun so afuso obeyi kasi nyina friso obeyi eda nyina friso ohun obi ba na akokun na koto ka na be kwa ha ka na be kwa papa bi no oda ha onye sika okwaji sika donti ne wonfa afin nudu ni tirim wo to ka enti obewu no ana oche mo se ntimi bewu agya me kai ho ana okoto ka asafo no guti afim okwase no so olumso otwatin na ga asafo de dai yato omotete wo yese na adwo ya kai na ekwi owo nipa jimi a wajimi o obi afa no kokko nyina fi odi di free na nanka ne sanka papa yankwa edunu wasana wasoro stroma ne emu akuni erenhyiran safotie dano abembe bono bosome MP ensonoma enhyiran ya beduru sum na difremu bra sek o se efia no pa no nhia kwana awia bepenya sa sum se twebo na wasane so renhyiran bosome ampai hai bosome mpai aya okoyi abosha atokene aya okokwa aman wodu burukuso okay insho na meka no abura nya kotwa nya asese insho ni elebugu amemza asa to nyama omyale bosomo fo na meba ma batwe ewiase aso e wone bone ho babu se meba akra nyina ba ana na nsa na oyi ka wan tokene ho onyama babu busa se ka wan wan fa wo wale wo ba asofo nyina trasa asofo be ten kra be trasa na be shawo kawa uwia wo yi ka wan ato akren sa ko wale ba foforo ho onyama mo bo be trasa na mu se kama nya Yesu akama wonu nyame a wosom no ene abonefo aso aba wona mumu ya ho abonefo me be twem aso mo amoje nkofo ku mo amoje nkofo yire mo amonyisa mo ya toguo mo amoso abosum mo nyina me be twem nyina aso na mama hantafo ho maso no toatwa enti sabire no eya wo dwane akokogye aduodia ade abaye hanta woni paso memma mo so nyina no mo nyina mo to betwa ha bibi party mo nwane nya krampa ena ohun se ta ohun se sabre enche ni Yesu aba sisi a ade Kristofo ye atwa ni ohwim da ni ade Kristofo ye atwa eto ohwim da bana so ntime ko pepepa de aka yaka sisi a seta de wuro asasi wo di sika wuro ni pa nyina adum ene ni penka no kuro sika mu the beautiful no wuro so ifie wa sika ko mo kankran anya de kura ha seta na ni ade rodo o ka babo no wo se wo sumu nipa bia ho fidie 66 amba 666 seta yo wo sumu nipa bia ho fidie 66 enti se wa ngeto do fo kwana se wo sumu fidie be 66 na se bia kwa wo nyinam 600 enti Yesu kan wo se mamu nyanhye mu da si wo nipa bompa de wonya dai wo mene ho mo bompa no wonya dai mo akoso yim so so we ni dan nyina no o pese wo do ho dai abure o pese wo ye bakọ heaven papa na so no onyame onimu ni die hum o so mo ya media no yo mato dumi asa no difo we no wasena mama wosoro awoso na asase ahihim afiri ni sibia safotie mama wosoro awoso na asase ahihim afiri ni sibia na mayi asase afiri ho asafo awrade abufuhia no eno anobufu eda no nti safotie saudifo onyame bayi obema asase ahihim no eda wo ye afiri ho ebise wo se Yohana se mi hu oso foforo ni asase foforo enti kane die enya betwam Bible se meyi apokwa afiri ho papa owoni ho owoni ho menya ba ana oso kwa wonya sika konto na mu ofoni ana wesika ho ya eden o maga na wesika ho ya eden o man peni po ya eden po o fo so bia eminu mi na se eboa no ade o discussion ni pansa se mo mfa nya oda kwan na nse antemo no mo ya agran so do kwan yi besi oda no obi kwa so to ka hom me se o de ka tanka ni bi kosi anamase kwan nu na fe o yire na o mo mfa ngumu no mfa yi no na ankofa koto wo yire no o be hu ne bi susu cement ayo nro so susom enti akwan no mo ya papa na ansapra tutu
kwamena tutu ye nya gogo so fi se ye kwa heaven ya de kwa ma papa bi mu ya de kwa ma papa bi mu ya de kwa ma papa bi mu ya di kuro ye nyina ba kwa ya di kuro gagra ya di kuro woni nya me so no me nya branche Bible said also no wonti de home no akasa che asafoma no onyame hye obia o Yesu di bika amen Erade nyame asem a enkwaje ewom nyame asem a tumi ewom nyame asem a ede anije eba ene na do pai ye papa ede amaye no na papa nyame nhira amen na eya mi bisase quotations na ya wuyiye no eya wuyiyi free me da wa me so da no sorry bi Bible nia me bi ba no ano bi wo quotations ya wo de ba no eya na no hye a kire se o kan a eya na ya ti se foforo bi awo choronimu e de amaye me Bible ko odi buba kwa menimu se nipa ubewu eje sika no ho usika nya beja ho senti na onso kan embebu se meti donson eyimo dunwo hwe so ka se mi ho onso ka se adin trace ka wo kwase se so beto nya se bele woni tiri enti wo sika na se nya nya adwuma na se nya me ni mu a wo ya kwase ya woni tiri ubewu na kra yira Bible no ti Bible na se ankasa me na da ubie mu ohu asem no ohu ne e pa akere pote me meti meja pabo meti meja kote su abompa ya carpenter onsem meti ma de abompa ya dele wa ma wanka so obenu kwasa obasasi we so ewo quotation ho ewo bia nyankopɔ do ba chede wate man Odiyifou Kwasha me we ma de me simi me miawo Odiyifou Kwasha no nyankopɔ nhira Odiyifou Kwasha wa Akyem Asuboa eho ena wo nyankopɔ ya adom a Wednesday bia wo ya sorry andopa no otwe no ahya ase dumienu ne yapon ne ho so dikira mafo ba kwaro musuru enso bia ncho bia dumienu no apon bomoden na bra oyudifo mu a enti nyankopɔn asa ache na adom ache de esansa nyarewa ene ne keka ho ose na munni aduaba no na mumfa de han no ensam ho yale osan so ete han bama se obi tie nsa bempreduasa doctor ka kire o se mpodie wonwo da Odiyifou Kwasha se men kan kire o se bra ana papa mebo o se men kan kire o se bra na award ye nyankopɔn e de ache no because emma ni mebere ya omo do branda to ba me to gwa asa ache se o se o ba o ne ukru emra enye oba nko na che se papa enye oba nko ano onwo be ma bi nso o na se bebere busia me nkofo bebere okay to me ba fe memo obi okọ oba no a wo bi penjo ba ko fa na fa ngo me ma ba ma ni bia ba hona dem enti papa se o ba bo modern se one ukru ebeba mo minu mu nka mu na momra na nyame enam ne so no mie kwan ma mo na anije emrafio because awo sebe nyankopɔn ena odema ena eyinhyila enso ema abusua enti oseme nka nkyerɛ osebra ena nya no nkwa Odiyifou de aduro mienu aba monten so emene nti me bodin no na ma kyerɛ ba bia akwa onsa bitumi aka bi eyigidie heba mixture ena nkunimdie heba mixture Odiyifou seme nka nkyerɛ osesisi ade ye de confirmation center bia saa so na drugstore bia obekom bia na wabisa bi aduro na ye adwuma te se nkonwa se ebia wo obi a udompe mu abu anase wo ha na udompe ba bi nso eya wo ya Odiyifou seme nka nkyerɛ osebra sa no de nipa de mra ho na ya nkyekere ma no de wanya car accident na utimi nso udompe nyina bubu a yese ye toa udompe ni kura enye no asa me se me ye mpa bo chiko lord bo me kwale buko musi me wi yenyi mire fie busa 208 November 12 asori fo bi ye mpa bo lord betwi fam me na lord ne bo me enti Odiyifou se men kan che o se fabra na nyankopɔn enam ne so na ompejao simple wawo na akwada no ne nante mu aye something which is the utimi nze ontimi nante ana opopopopo o se men kan che o se fabra na nyankopɔn benam ne so aboa obete hahama ama wo de asa no na akwada no ana se odi bibetwitwi no na poso timi nze ahaban tumi wom na nyankopɔn benam ne so ama enti gidie ba mescha na nkunimdie heba mescha ukọ drugstore bia mu a ebi o sanso na information center bia eben ewo mfikyire ye de bi akwa akugu ho na se bia wo problem bia ya yentumi enka ho asem ho na se yentumi mmoso a odi afro Odiyifou na ka kire se papa me how ni o nyankopɔn benam ne so edi wafru papa fa number ne tuja na amanfo emfre yo Odiyifou Kwasha me number 054 559 5070
054 55 9 50 70. Odiyifou Kwasha ne number no papa say team bi obi se wante 054 55 9 50 70. 054 55 055 054 054 55 55 9 50 70 ayo Odiyifou number friend sisi a na one no eni ensa so me na ya mekasa ma no nti okoba bi a meka ho bi say de be ya sem na ye kwa akoka no ekutwiri ni nyina na aka ne kama kama se ne tie